Sɛdeɛ yɛka no nie. Yɛsua deɛ. Owura yi si ɔhene wɔ ha. Wɔne ne kyea me pani. Jagri Boas. Esi biribi abɔkɔ deɛ. Yɛda Nyame ase. Yɛda Nyame ase. CJ, teacher nyɛ ne nyinaa na onim o. Ɛtena bia na teacher. Ɛba teacher nso butu sɛ bibisa student. Ɛɛ sɛdeɛ ɛka no ni ɛno obi de wee me. Nti anka menyaeɛ na anka wabisa Dr. Adu Boate Nyame adom a ɔkyena no wabisa no. Okay. Sɛ sciatica ɛsi sɛdeɛ ɛka no ni da biara metie. Sciatica yɛka ne sɛn wɔ akan mu ɛwee me. Nti ɔkyena yɛ a na wabisa no ama yɛn. Sciatica. Nimdeɛ ni baako tirim. Mate. Yɛwɔ ahobrɛaseɛ sɛ yɛde bɛsua. Yeah, yeah, yeah. Jagri. Esi. Ne nyinaa yɛ. Bibi abɔkɔ. Nyame adum o CJ. Ɛnɛ deɛ ne yɛsua Jagri. Esi. Yes. Akorade asan kyea bi a. Ɛfam agudeɛ tuo mhm. nea ɛdi kan mhm. galamsey mhm. aka mu yɛka ne sɛn? Well, galamsey no deɛ ɛyɛ English kasa ɛyɛ English. Gather them and sell. Nokwasɛm ni, meyɛ National Service ɔkyɛ bi wɔ Akyem Abuakwa. Na osuo tɔ denden a, sunsan no tene fa fam no, ɛtee ara na nkwadaa nenam resesa gold nketenkete nketenkete boaboa ano akɔ akɔtɔn. Ebia kɔnsɛt ba hɔ de akɔ anaasɛ ɔde akɔtɔ exercise book nom ne adeɛ. Na yɛtumi koraa sesa. Na ɛno no na afei kɔkɔ wiee sɛ ɛneɛ tadeɛ mu baabi Yɛnkɔ na yɛnkɔ bae bae asase no ani, surface mining, na yɛnsesa no ntɛm na yɛnkɔ nkɔtɔn nom ne adeɛ a, ɛsiane sɛ fagudie no anaasɛ gold no yɛ aban deɛ ɛne ɔman deɛ no, ɛyɛ illegal. Ɛyɛ sɛbi aduasa a ɛyɛ korɔnobɔ. Nti galamsey no ahyɛaseɛ ne sɛ gather them and sell, sesa na kɔkɔtɔn di. Na mmom ɛsiane sɛ ɛtia mmara no, ɛna ɛde yɛn aba bɛwie baabi a yɛwɔ yi. Ɛyɛ gather them and sell. Galamsey. Okay. Akora na minerals nso ɛ. Oh, fagudie anaasɛ fam ɛfa mu fa mu adɔdɔdeɛ. Ɛfa mu ɛyɛ adɔdɔdeɛ ɛsiane sɛ ɛyɛ rich. Ɛsom bo. Ɛyɛ sradeɛ. Ɛfam adɔdɔdeɛ anaasɛ fagudeɛ ɛna ɛyɛ mineral. Ɛno no gold, sika kɔkɔɔ wɔ mu, diamond, dɛnkyɛmmoɔ wɔ mu, bebree. Ne nyinaa yɛ fagudeɛ anaasɛ fam adɔdɔdeɛ. Na mmom nea nnɛ yɛabɛgye din asan agye din mmɔne ɛyɛ sika kɔkɔɔ. Ɛsiane sɛ galamsey no a ɛyɛ gather them and sell no, ɛde ɔhaw bebree ɛba. Ɔman agyapadeɛ wowia kɔ akɔtɔn. Ɔman nsuo, woresɛe no awia ɔman agyapadeɛ akɔ akɔtɔn. Ɔman kwaeɛ, woresɛe no awia ɔman agyapadeɛ akɔ akɔtɔn na ɛde ɔhaw aba. Na mmom no, fagudeɛ no deɛ ɛdɔɔso bebree. Esi memmerɛ mu kakra, fagudeɛ no, megye di sɛ ɛno mu ara na yɛnya fam ngo, ngo yɛ a yɛnya ɛwɔ fam yi. Ɛno nso so yɛ fagu, fa, fa no, ɛfa no yɛ asase Okay. emu adeɛ. Ebi ne eh, oil. Oil. Lithium, nneɛma bebree ne nyinaa ɛfam. Adeɛ baako a ɛyɛ nwanwa wɔ wiase ne sɛ, biribiara nni asase yi so a wobɛhu a ɛmfi asase no mu. Ɛdan mu ha wohwɛ a, nea ɛwɔ ha nyinara, biribiara nni wiase a ɛwɔ asase yi ani a ɛmfi asase mu. Fagudeɛ nso so ɛfiri asase mu. Akora na illegal mining nɛ. Illegal mining, madi kan koraa apa ho ntoma deda. Ɛyɛ ɔkwan a wɔfa fagudeɛ anaasɛ adɔdɔdeɛ kwammɔne so. Sɛ mmara ma wo kwan, sɛ ɔman maa wo kwan yɛ, sɛ aban maa wo kwan yɛ, sɛ ebia nananom ahemfo maa wo kwan yɛ no, wofa a ɛyɛ illegal mining. Ɛnneɛ sɛ ɛyɛ oil, sɛ ɛyɛ dɛnkyɛmmoɔ, sɛ ɛyɛ iron, sɛ ɛyɛ manganese, sɛ ɛyɛ gold, bere dodoɔ a wonni krataa, wonni mpenesoɔ firi aban ne tumi nsam no, wokɔ kɔfa a ɛyɛ illegal mining. Na gold no na ɛdɔɔso. Nhwehwɛmu kyerɛ sɛ Ghana kame ayɛ sɛ baabiara gold wɔ hɔ. Ɛno nti na wide spread anaasɛ ne tuo no ahyeta afa baabiara no. Na mmom no kɔfa dɛnkyɛmmoɔ koraa bɛyɛ te sɛ mfeɛ 20 30 nie no na dɛnkyɛmmoɔ wɔ akwatia paa. Na illegal mining wɔ akwatia na ɛkyɛn na ɛkyɛn na ɛkyɛn. Wɔn a wɔn tu ara tu school park a nkwadaa so bɔ so bɔɔl. Wɔn tu classroom, wɔn tu asɔredan mu, wɔn tu lɔɔre kwan. Ennuru sɛ Dwoada anɔpa bi duru na obi anadwo wakɔ akɔtu lɔre kwan mu asesa agu mmɔto mu akɔ fie kɔ akɔhoro. Ne nyinaa yɛ illegal mining. Ɛnnɛ yi, nea ate atese paa wɔ Ghana ha yɛ gold anaasɛ sika kɔkɔɔ kwammɔne a yɛfa so tu galamsey. Ah, gold a waba so yi na nka mebɛbisa yi sɛ gold no Twi mu yɛka no sɛn anaa Akan kasa mu sɛn Ne na din yɛka no? bebree, na nea yɛtaa ka paa yɛ sika kɔkɔɔ. Mmom no, woahu gold da? Mahu gold da. Wohwɛ a, ɛnhyɛ da nyɛ kɔkɔɔ saa. Na abakɔsɛm koraa yɛbɛpɛ na daakye yɛaba abɛkyɛ nso so. Na mmom din a yɛtaa de frɛ no anaasɛ common name ɛwɔ Ghana ha yɛ sika kɔkɔɔ. Ɛnhyɛ da nyɛ kɔkɔɔ bebree saa. Na mmom din a yɛde frɛ no ne sika kɔkɔɔ. Emu yɛ duru. Emu ɛ, ɛsom bo. Kakraa bi tumi nya sika bebree. Ɛ, nea ɛkyɛn no yɛ ebia dɛnkyɛmboɔ. Dɛnkyɛmboɔ bɔ yɛ den kyɛn gold, na mmom gold som bo paa. Wiase ma afanan nyinara. Ok. Akora, deɛ mede retwa toɔ ne sɛ, anadwo yi, mesum daeɛ sɛ matu kwan kɔ obi man so. Mekaa sɛ bɛka sɛ sɛ woanya sika kɔkɔɔ bebree. Ɛɛ, tena Ghana ha na yɛn nyinaa nsom. Na mmom ɛyɛ me sɛ wose wosoo daeɛ, nyɛ wosom daeɛ. Daeɛ no yɛso te sɛ woso adaka anaasɛ biribi no, you carry a dream. Yɛso daeɛ, yɛnsom daeɛ. Tafra kyerɛ sɛ wo ti yɛ ɔya na wode aduro gu wo hwene mu a, wogu aduro a, Akuapemfoɔ sɛ woasom. Sɛ woyɛ gyidini, sɛ Kramoni, sɛ bosomsomni, sɛ Kristoni a, yɛse ɔsom Nyame. Na mmom dream deɛ, Woso daeɛ mm nka ho. Ntwerɛdeɛ no mm nka ho. Sumuiɛ no a wodaa so a ansa na woso daeɛ no, ɛno yɛfrɛ no sumuiɛ. Akyire yɛbɛka ho asɛm. Ebinom ka no din din ahoroɔ bi na mmom ɛyɛ sumuiɛ. Woda sumuiɛ so na woaso daeɛ. Enti wo so woso daeɛ sɛ sɛn? So da meso daeɛ sese deɛ maka ne yie. Anka anka etwa n'akyi ma. AC, thank you very much. Sɛ ɛberɛ wɔ hɔ anka woma no de ne ne phone ne phone number atu dwa. Okay. Na responses ne feedback ne adeɛ no Fantastic. aboa yɛn papaapa. Fantastic. Jagri. Okay. Nti me number no yɛ 0533 020 111. 0533 020 111. Sɛdeɛ ɛka no nie, Nyame adom a Okuada yɛn nyinaa bɛsan ahyia.